Luke chapter 16, verse number 19 to 21. We are sharing our message today, or today's message we are about to share is from the book of Luke chapter 16, verse number 19 to 21. Now ya jump 22, 23. The topic is the one at my gate. The one at my gate. Dear ote mabobwa ano. Hallelujah. Yansha asem ketuwa bi ewo ho. Pacho chokronkron obetimi edimachi. Luke chapter 16 verse number 90. Let's hear the word of God. Osena odifuo bi tena we ye twi version maybe American English na bibiet me ai kama. Ose na odifuo bi etena asia na ohye atade kokko ene nwirapa na ode asetena fefe agi nani daa na ohiani bi nso etena ase ya ofre no Lazarus ya wode no akoto na boboa no a watutu akuru na ne kon do se odim propro wa efiri odefo no epono so egu fom ni bi emei nanso akraman eba ebetafre na akurunim. Amen. Odifo bi etena ase ya na ohye atade kokko ene nwirapa na ode asetena fefefe aginani de bia. Verse number 20. Ohiani bi nso etena ase a na ofre no Lazarus a ode no akoto na boboa no a watutu akuru. Verse 21. Na ne kon do se odim propro wa efiri odefo no epono so egu fom no bi emeye nanso akraman eba na oma betafre na kurunim. Wei eye tronsem bia eye parable a Yesu Kristo kano ahase na Luke chapter 16 verse number 19. My share English in na ve yemba bemona yenko yenim. Or say English version or say there was once a rich man who dressed in the most expensive clothes and lived in great luxury every day. There was also a poor man named Lazarus, covered with sores, who used to be brought to the rich man's door, hoping to eat the bits of food that fell from the rich man's table. Even the dogs will come and lick his sore. Amen. Enti yakan brofo no akantwi no na wei eye parable a owura Yesu Kristo ene oman ni hyiaye na okan nsem wei e de akire oman no ene menu mienu me se ene nkomo na amini wudi no topic e da so anase team we da so ene se die ote maboboa no, the one at my gate. The one at my gate. Dear wote maboboa no. Yesu Kristo eka enipa mienu bi ho asem ewo ha. Tinkomoni. Osikani ene ohiani. Yesu Kristo
to eka enipa mienu bi ho asem. Ma me glass God bless you. Sikani ene ohiani eho asem. Ewo hase. Na sikani ade asetena eye fe ebo ne bra o shata de papa odua aduane a eye the most expensive and rich or enjoy life on one kasa latest cars no didem ultra modern houses and wasisi and we enjoy and na at the same time on also sa kuro no emu that area obi nso wo ho a ono nso watutu akuro ohia ama na brabo nyina so asesa ye hia no ne ahokyire nti wu no otese obi a wabodam woni wo hwe ana wode na beto osikani no aboboa no the gate of the rich man's house. Amen. That poor guy or that poor man has been brought in front or been laid in front of the rich man's house. Nature say, Transamica say, or the number two osikani no aboboa no a, the main gate of the house of the sikani no. Sa brofo no moye. Ana. Sa me ka brofo na nam de twi ne nam de frafra. Hallelujah. What the ohiani no aba beto sikani no aboboa no a watutu akuru. Na Transam say ohiani ne hwehwe say enka aduane a sikani no adie na aka ye kan say aduane a yedi aka yedi amanaka bo okra abobo kasem zon aduane na aka no a wadi a wame no na kase na wabobom no no asase ni nyina sa de egu aduane ne because enye oni bio de gugu table so epro no so nyina na wade tissue no apiepia ne se ya na wade afra de udikaye no na wa wrap no wade akoto dustbin. And just imagine aduane bi ete saa wo ena na hiani no ope edi ewo sikani no ekwan no me say me no di komo kituwa bi the one at my gate dia wote maboboa no. Amen. Dia wote maboboa no. Aboboa no means gate. Tie nkomoni. Yesu Kristo na create scenario we e de atwere yen. O kanipa mienu ho asem wa ha. Onyankopon ene Kristo said omu ka bo omu ye wiase bo mi no mienu no. Obo sikani ana obo obi a ono nso ye hiani. E ka so obi ye hiani a obi abribi hia no ana bibi hia no wo hwehwe bribi e wo na bra bom na onyaaye je ahia no wo bribim. Hallelujah. Nti nsatia nyina anyepe. Enti wiase ne ye wasikafo ye wadefo ne ye wahiafo ene mobrofo. Bere we no ya chemu mienu sikani no ohiani. Na Bible say sikani no odidi wie na empropro wa na ase no a aka okoto aguo no eno no beye akono aduane edema Lazarus a wo yi ohiani a tronsem eka no asem wa nanso obi ama no na empo sikani na kraman eba na wonom abetafre Lazarus ikura atutunim no mu kikem no mu tafre
nkrama nso de saa no mope. Amen. Tio. Na Bible say what the sick ohiani no akoto sikani no aboboa no ya watutu ekuro aboboa no the gate of the rich man's house. Nti ate say obi asifie na main gate na no ana kwan ketewa no a yefa mu wura fie hɔ na mobrofo bi ana bibi ete sa metwa picture ne de akyerɛ ye ho ne yehu sidi sete ɛna Lazarus wɔtiw wɔti gate na no pɛɛ enti ade a etwa sikani no ɛne Lazarus ntem ɛma wei entimi nkɔ wei nkyɛn no ɛyɛ gate no a there was one thing that separate two of them. That is the gate. You said the gate not to know. You cannot go inside without permission. Enti ya dia say enka Lazarus enya kwan wura efie ho no mo a ko betimi akosikani ne pron ho. No akopɛ bibi adi. Enti gate no abɛyɛ stamping block. Ana wada aboboa no ho a watutu akuru. Me say the one at my gate, dear what my boboa no. Amen. Na ewiase we na yetimo no. Yani nipa bebrebe enehia. Yani nipa bebre ene ekọ ene eba ene ekọ ene eba ene ekọ ene eba. Ubia ne shebre, ubia ne na brabo, ubia ne nyina so ewa asase so. Eti Yesu Kristo ede ebewe ebum ne omienu na ode ka bibi ede akyere me ne omienu. Ewo ye na muntu a yetu no atasfa asase so. Empo Kristo sumu. The one at my gate. Amen. Sikani epia bonten Odan Lazarus came. No twam no woko no oba ni nyana Lazarus no ote ho. Sikani hunu Lazarus de bia. Sikani ni hunu Lazarus de bia se hiani na tie mobroni na time kwan no pe. Ya baby a Lazarus tie. Anase yede Lazarus abeto no. Oni sikani ni gate ni mo nwa o ni akase sikani no sori a opia wonhu Lazarus. He sees everything. Nanso ama papa ya dwene mu dase obehu Lazarus mobo na empo wa mano bribi edi ama na dwene mu da. Ya de Lazarus abeto papa na boboa no senka oni di mani bini. Nanso papa etuka no aba pepepepe na security mine no abie na akọ park inside. Enuane asai pano a abo atuo ahura cake break ne ade no apia ni nyina dustbin no omo wo ba bi omo di sie. Obu on de di si dan achi. Obu oso wo di si ent ayewo main gate no ketwa na chi wana watchman na chi wo baby no mu di asi bola ka ba no makohwie. Lazarus hwe se enka obenya duane bia ewo dustbin no a esia bonte ni bia di nanso sikani bie ne nkrama bulldogs no na oma be keka Lazarus atafre na krum no aye mobo. Hey, no aye mobo. Na ye kan say no ye de ya dwene ne yakoma akosi nipa foforo bi so. Ye de ya dwene yakoma akosi ba bi akirichirichichi ane ye dwene ade foforo bi.
Sa kasa wei ekoma menumi no. Eye ye ho asema na tworo no ka. Tie ni. Sikani na mfi Lazarus. Oshema ekomo de owura no kopem bra wo ye mobo na owu awrehu. Etoda owura Yesu Kristo adofonom yene na hia anase wayine ho adi akere a yedi na chie no ne ye pe nkwaje wonu no. Etoda odi nipa bebre, odi nipa bi eba bagu ye kwan no saa. Tieni said wode Lazarus ya watutu akura oye mmobo akoto wono sikani no aboboa no hwehwe se enka obenya aduane a asei, aduane a yadi amanaka na wono nso adie na wono anya ahoden no wamfie no. Etoda owura Yesu Kristo asma obi a otese Lazarus ya woye mobrofo emane beto ya boboa no. Mane beto ya boboa no. Mane beto ya boboa no. Na aboboa no anase ye gate anu a bepa acho bebre owura Yesu Kristo ema nipa bi beto ya boboa no ya na ode hwe yakoma ene ye gidi a ye wo edidi na chi. Ewrade de so yewe owura Yesu Kristo e de saade no eso ye hwe. Yes. You can't say Luke chapter 16 verse number 19. You can't wa. You can't wa. Sikeni bi transe no shatar kokko den yura pa na wa bra. Sikeni no ball eye wo hiani natri mo de wase wode na beto na boboa no the main gate. Sikeni ni kwanya no baby a wote ye de na beto wo. Ye nipa no e de na ba beto wo ye mobrofo a wo hia sikani ni nsema doye. Wo hia sikani ni nchemwa. Wo hia sikani no nchem mobrohu ade bi. Nanso Lazarus was ignored. Sikani na nhwe na nimu da. Obu wo hia ni na nimtia. Hey. Etoda mama yanwina se wehu nkwachiri obu abrantia no anase mobroni na nimtia ema ne nkraman ebe ha no na Lazarus di awuruhu owui na ohiani no sikani ni so wi na eba se omumienu ewu ye no asem kesi bisi verse number 22-23 mekai wase na eba se woyane no wi na abofo besoa no eko Abraham kukum na odefo no so wi na osie no na o man ani so wa asamado no na owo anyinane mu. Amen. Me say the one at my gate. Sikani no wira hoy we ya bebu kasa Yesu Kristo narrative story no. Sikani ne wira hoy ewo bia na owo no. Adentia. If you say uja kwantre ne anamuntu esese nkuotu ho. O manitrimu yedi. O kana no tum ewo nisua na obi su ho. Amen. Die ote maboboano. Die ote maboboano. Etoda owura Yesu Kristo wode onipa bia ote se Lazarus ebeto ya boboano o. Ti se sikani ni die no. Ode beto ya boboano.
na wɔde hwɛ ya koma ɛne yɛ gyidi a yɛse yɛ wa yɛde di wɔn Yesu Kristo akyi na wɔde teste yɛ hwɛ Awurade teste nipa Satan is so nipa hwɛ but Awurade teste nipa. Our Lord Jesus Christ and God himself put a test on us every day. But bonsam so nipa hwɛ. Yɛwɔ sɔhwɛ ɛne yɛwɔ nsɔhwɛ. Nti sɔhwɛ no ɛyɛ trial deɛ ana bonsam ko so nipa hwɛ. Yes. And yɛwɔ test nsɔhwɛ. Difference wom. Nti ɛtɔda na Onyankopɔn anase Kristo na wama Lazarus bi na wabɛda ye gate ano na wɔhwɛ nea yɛbɛyɛ ɛde afa saa Lazarus korɔ. Saa Lazarus korɔ no me pacho bebree ebetima ye wo fie o. Ye wo fie Lazarus okura owura Yesu Kristo ebema na beda waboboa no no me pacho ebetima ye wo adwuma mu ho. Lazarus okura adofo no owura Yesu Kristo ebema na ababet anaso obetima me na ababeda ya boboa no no ebia na gate ho no aboboa no ho no sa Lazarus okura aboboa no ho no na eya asori fie ho. Asori fie ho, yes. Asori fie ho and obema Lazarus no abeda ho ni gate no no man aba ho. Obetimi ama Lazarus no abeda me pa chew ya boboa no sa boboa no no ebetima yo mobile phone. Betima yo mobile phone. Wasi ode Lazarus abeto osikani no aboboa no se enka wodi aduane a sikani na dia tu agya okoto agu kwa no odi bi na wa men nanso no mercy. Sikani na mfie no enye se no oni bi o no obi de bia na ni tua Lazarus so oda ho omfa ne ho otutu akuro na odi ka aka na adwurum se bodamfo we no abie nkrama bu do. Hey, no ma beye de omoye. Amen. Transformation say dear what maboboa no. This is the topic. Dear what maboboa no. The one at my gate. Yesu Kristo aye good emphasis amaye. Wasi sikani enu ohiani. Sikani bi transe anu ade atare kokko ne nwera pa asetra fefa gina ni debia. Na saa kuro no amu obi nso oho a oye hiani a watutu akuro na ne hyebre ne kom ene abrabo a aye basanti wode na koto sikani na boboa no the gate of the sikani no the rich man. Wode na koto ni main gate kwan no ba bia sikani no epia obehu no nanso wamfi no na timodin a wo boy no uwuye no asemto no ra Yesu Kristo ede Lazarus bio wose na ode ne beto na boboa no ura Yesu Kristo ebetimi apiepia wo bisa na ode na beto ya boboa no ode na beto yeso ya boboa no ana wonye ntum sa. Yes, ode na beto wa boboa no sa eno na me kire se ya boboa no no betimi aye yadwuma mu ho our workshop our place yo baby aye adwuma no na wo bia wo ye mmobo no aba ho na wo bepam wa bia firi wo nkyai obepam wa bia firi ho
fa na adwuma na kyerɛ na adwuma woni sika na kyerɛ na adwuma mobroni bi ebetimi ayi ne ti ɛwɔ adwuma no mu hɔ awurade ɛde testi wo gidi ahwɛ awurade de testi wo gidi ahwɛ o nanso ɛsɛ na kosi yɛ wanto tu so na dia ensi adwuma ha bi amen yoni ba bi wɔ hɔ a ne dabrem ni na setrem no osua adwuma kwan ya obefa so kura ba adwuma no eye boachi bi din ohwe ba bia sukọ no ma wote ahokyire nti ofofom sha kwan be se 6 months o se wan utum se ba bia wo fira wo kọ adwuma yi enka ye ka ezese konya loro fe na wode tua no wo forokọ nanso ahokyire nti de bia akora a osua adwuma wɔ wo nkyɛn woni kapre ne maame ne papa wu agya no ne maame ne papa kora tiase kora wankasa di adanse se kapre ni hɔ afei so no osua adwuma akora ye late ahwɛ kwan a wode ne fa so yanhwɛ kwan a de akora ne fa so more treatment etise sikani a wobie ne nkrama ma ne ekeka Lazarus akuromu sa abrante ne sa baba wa na adwuma wo no woyɛ Lazarus ma woyɛ Lazarus ema me no mi no woyɛ Lazarus ema me no mi no ba brain mo jani ayi adwuma ni nyina owie a na yo akina ya momra ntem wansi di kura wansi di kura omfama sa Lazarus awoda ye gate ano ebetimi aye fie ho wo fie ho wabusuam ho ebetimi aye fie ba bia wote obi wo hia wo nkyɛn moa obi wo hia wo nsɛm adɔye bi yetimi ya na anase sikani ne life ni bi ne yeso ye practice the one at my gate mami o hwɛ obi to gate anu o awurade ahyɛda de obi aba o gate ano woni wa bedi nkomo bi but wo bu asom nua o dwena dwen fufuro bi o susu azususu fufuro bi brother eja obi ene wa ba bedi nkomo bi ya sa nipa koro no wo hia wo nsɛm moa nanso adwene no dwene niema fufuro bi dwene niema fufuro bi wodi ka kasem bi a wodi ato na dwenem uyi na dwene firi bibi so wase na sikani no otwam de bia ba bia Lazarus da ani sikani na boboa no enya de sikani betima ka se na onhu no ohunu de bia he sees Lazarus every blessed day but he decided not to help Lazarus or have mercy. Tinkomuni. Mese, dear Otima Bobuano, dear Otima Bobuano, the one at my gate, dear Otima Bobuano, dear Wajina me kwanyano, dear Wajina me punachia obomu, na wapem wabi efirimiho. Ye dan ye ni anase ye dan ye chichire safo no ana awurade de mobroni bi abeto aboboa no boa no wate de me pese me ka tiro na nadwe no
owura Yesu Kristo di mobroni bi ohien bi we yo defo wo Kristom ya defo wo Kristom owura Yesu Kristo asam say sikani bi no ohien bi tena kuo bim na sikani no owaniema bebiri odidi adidife enjoy life na wan pese wode aduane a wodie ne mpo de asai de wamen de wadie ja edebema eye abrante na ono so no wo kire no ababaawa ono so no wo kire na ohia moa no na mum osa hye na ne eye go so ohye na ne eye go no so wase nanso obi amfi no o no ma krama mo betafre Lazarus wo kurum he sana na ekoso enti ya setra na yetie yi ene abraba ye boi owura Yesu Kristo we ni fo ni ma de nyina ya ba ye agirifo ne ya ba ye Kristofo yi mipam kyew ebere bia ne de owura Yesu Kristo yo obetimi ade mobroni bi ajanka bi obi a woni somfo obi a woni enidaso wa abrabom obi a ne ho ahiahia no obribim na awurade Yesu Kristo asoma no anase afa bribi so na ode na ba wa brabom ode na ba won nkyai senka emfa yenso ema safo ni nya baabi nyina nanso etoda na ya adwene akoma no na akoye se Lazarus sikani no ana mepache wone ne wo ho no ada na makofa bodam ni wi abetena utwamu a wo beda ha kopimbira bewu me wo kura me sure kura me se wa na aye ho obo bra papa nke wa bra bo akwa wie sei musi so amompe bra papa bi amo on se wie usa na sikani ne se keka nsem a eye ye kan say abusu sam Richmond, God bless you. Na sikani no wose keka abusu sam o kan sam otwamu ana o di atem o di adi Lazarus atem nyina enso na wonim se owura Yesu Kristo eje nyankopon ena de saa ohiani no abeto na boboa no se enka omwa no na ono nso emie kwa bi mfama no. Sometimes our Lord Jesus Christ can send someone to put us on test said ye be ya obehunu ye gidia ye wo ewo Kristo. Amen. Tiego mani yo. Lazarus wa ote wa boboa no. Oh shame. Mi bisa o se. Why? Ene wo Lazarus wa. Me pa che wo da o gate anu sisia. Why no Lazarus wa oda wa boboa no gate oda wa boboa no sisia. Medical catcher say that gate could be your home. That gate could be where you worship, the church or your church. That gate could be on your cell phone you are using to watch mine. Or cell phone no kita no. And as your cell phone you use no. E betima ye Lazarus. If you say enkomo bi wo a obi betimi ni wadi e wo phone no so. Asori fi ho wo betimi ni obi ahia na ni nyina so wote say Lazarus anu otutu akuru. Street ne so ye betime hia obi wo ho owura Yesu Kristo be mu obi ni ye hia wo ho ye ne nyina so wote say Lazarus wotutu akuru a ne ye de na koto na boboa no. We should never ignore such people.
Mama yen sheye na yen ignore safo no. Na owura Yesu Kristo wamfa safo no ama wonche kwa. Hallelujah. Wamfa safo no ama yenche kwa. Me bisa question say, who is sitting at your gate today? Was kenino? What they are sitting up for Virgin and Debia. Debia. O di kama. Ko help matters ya wadaso. Ye. Ka watimu kurane sa massage no. Specialist, doctor, elefeno. Wano wani aduane ade acheso. No. This kind of people oni aduane ade acheso. O say sabra no amonso na yede obi a oye mobrofo a ye friend Lazarus abeto na boboa no watutu okuru waye mobo woni abrabom ni daso oni abrabom chitani ni wiase obaye no eno anso onam saa baby abetu no bia na anso na sikani no okọ no oba tinana dwi hwe sane sikani ni bo ne bra ene anam a wotuye saa sam wei reflect ewo me no mi no ya bra bo mu on say me pa che obebre wo hwe me wona kura nwene ho de mi kan asema mi kan me bo aka on say wo kura ayon na ai saa na saseba ayawona kaka wadwenim sisia kaka wadwenim yenka ka yadwene akomam owura Yesu Kristo oma obi ba wa kwan mu obeda waboboa no Yesu Kristo mani pakro beda waboboa no sade be ya wodi so me no mi anu gidi ahwe na bie kwa bi dia man nanso obu o ha treatment a wode ma ne Lazarus no echesikani no a Yesu Kristo ede ne nabrabo eye mfaton de kire oso wode na kwato na boboa no a wotutu akuru ne kondo se wodi enuane efiri sikani ne prusu gu for me nanso obi amfie no enana dwi Kristo mama ne adofo no ayehia mu I do respect you menim baby a wo hwe me free nanso the question is me no mienu hwan na wote ye gate ano sisia enya watchman na me pa chew wasifia wo so wo hwe ofie ma no enya ono na asem na meka bere meka huhuma intasem ene akoma mu nsem a ewura adwim kaka adwini hwan ane obi a woye watchman kan say Lazarus hwan na ye Lazarus ya wote waboboa no wote me nso maboboa no ene obi te waboboa no kaka wadwenim wote aboboa no ho obetima yi wadwuma obetima yi ofonzo obetima ya aware no krase obetima ye bem wo kuna busuam ebetima ya oyira busuam ebetima ya papa busuam ebetima ya mama busuam ebetima ye street ni so area ho a wote there is a Lazarus will be yadina bato aboboa no enipa bi na kachira Lazarus will say oh awonchira wonamu ni ani nyina de ene ye de ade ebetimi de aboa wa an say ye be mo wabongo so sa ne do akoto sikani na aboboa no anya den ya obedidi ama obi adi ye de ntime moa enipa bi na so Lazarus mu a obede ne course abia ho no so someone can introduce someone to you.
ebetimi afa wo bi so saa na ne namu saa na mobroni bi ohiani bi obi a ne ho akire ni bi obi a wohia moa bi na wa come across your lane test owura Yesu Kristo de hwe se yebeye ho te se sikani a wamu Lazarus no ana se yebenya sympathy. Tiens komoni. Mese mo pancho modum light ntino. Yamon manpower na afei. Yanto aso. Modum light sisi a. Ebia no maso manso so dia. Enche ne de banewe. Pancho tie nkomoni yo. The question is, why and I oye Lazarus wa? Ote ya boboa no enne. Why na ye Lazarus? A ote ya boboa no. Also can't transfer. Luke chapter 16 verse number 19 ban. What say? Na ode ohiani no nso ekoto na boboa no ya watutu akuru. Na ne kon do se odim propro we free odefo no prono no so egu fom. Emenenso akrama ba no mabeta free nakuru. Neche se enya de se ye ma Lazarus aduane ni bidie. Yemfi no Lazarus was ignored. Yemfi Lazarus. Amen. Na oni maniji semu ewom. Ebra Lazarus enipa mfi no sikani na muano no. Se na owura Yesu Kristo osoro eje Nyankopon na onim Lazarus. Na osoro enim Lazarus. Ebia na wo life is na wo hweme. Enipa arejetew. Enipa nkaaw. Enipa mfa wo ho. Enipa mu se wo de wonso nka wo hia moa. Ane ato asawrama. Be ka kire wo Yesu Kristo asemo se wo owura Yesu Kristo onimo. Amen. Yesu Kristo ane agya Nyankopon omunimo. Lazarus was ignored by people. Woman na woman ne Lazarus otie no obi amfie no. Obi amoa no. Obi anhwe nanim mpo se woye mobrofo enti ekom ne aseta ne abrabo ne atade a hye ne ekuru atutu enti yenwu ne mobo ne yemoa no. Nipa da se ne hu Lazarus mobo. Nanso se na ho kirem. Se na ne hiamu. Se na ekuro no na atutu ne nyina achi. Se aduane ho komo ana de no. Na wonya ne nipadua na pede mfa mana no. Na nipa arejete no. Se na osoro kai Lazarus. Na wasuru nim Lazarus. Na wasuru nim Lazarus. Na wasuru nim Lazarus. Na wasuru aginatum. Na wasuru abonidin. Na wasuru atwere ni din. Na wasuru akasa mano. Ebia na wo life is wo hweme.
enipa reject wo bribim enipa emfa wonye hwe wo bribim. You needed something from somewhere, but it has been a disappointed. Me catch it say by the power in the word of God or soro animuwati. Now your tears will never be in vain. The cry you cry or the cry of your tears will never be in vain. Surely and by the grace of the Lord, Ura Yesu Christo, obebie kwa di ama. Lazarus was ignored by the rich man. Sana was soro. Aje Lazarus were tomb. Na wonkyere ni sun ni akura na tutu ni nyina echi. Na wasoro aje na tomb. Mesira urade se osoro nyi wuntum anadwe. O mante amen. Osoro nyi wuntum enanadwe. Osoro enyi wuntum enanadwe. Osoro enyi wuntum enanadwe. Osoro enyi wuntum enanadwe. Hallelujah. Mene udi komo kakra bi. The one at my gate. When ne anadwe what ya boboa no ya wohia moa. Esase ye boa no. Who is at our gate? When the tia boboa no. Yeah, Christopher ne our life we so. The book of Luke chapter 16 verse number 19 to 23. And I mean we didn't come on. 19 to 21. Who is sitting at our gate for help? Obia betra ye gate ya no. Ya wohia ye nsem moa. Ohia ye nsem adoye. Ohia ye nsem afurtuo bi. Ohia ye nkyɛn awrachichire bi. Ohia ye nkyɛn ade bi a ɔno nso nakoma beto ne yam no otimi asebie. Si ye ye ni. Ema saafo no a. Things will work against us. Hallelujah. Posuro ekai eye Lazarus. What the yemi say on say what kind passage na story na Yesu Christo and narrative no han. On say sikani ni ye hu din. No, the Bible didn't mention any name here. Like say sikani no na ye frɛ no akwasi mensa bediako the third. Ye hunu bisa. Ya antisikani ni di oni sikanya nyina echi ni ya antini din. Nanso Lazarus wa de ohiani no tio anso se osikani bi tena asase so ano ohia atade kokko na nwirapa. Ana ohiani bi nso tena akurom ho a na otutu akuro. Ensam ne boboba no. Ana obebu din se ohiani no na ye friend Lazarus. So osuru ji utumu a emfa woni hia utimu. Se osuru nimu a emfa woni baabi a wo hye udin bepie. Mesra urade Yesu se na nadwe wo ma udin pie. He ena nadwe o ma udin pie. Mesra urade Yesu Kristo ma wo se ena nadwe o ma udin empie. Sikani ni wodin pa na so nsa twon sem na modin no. Ya antini din se wode nipa e bia John ana akwasi mensa ana se hwan. Ya antini din. Na so bia na oyi wo hiani. Hey, this scripture I inspire me ana enanadwe pa. Obia na oyi wo hiani. Obia na watutu okuro. Obia na de wodimpu onya. Obia wada bonten bosu obono entontomo hwe no. Odagata no odagate ano. Nipa nyina buni so ye bodamfo. Nipa nyina buni se wei wonsem fata. Womo kromo nam wono sikani ni twemu a gate me twemu a na omo nyina woso omuti. Adwena no omo dwe nyina ne se ye betie na de be kyene ye bebie me gate no. Na nka Lazarus no owu da ho. Na omo atam na koto atwene. Na womo dwe sa adwen no. Nanso de awurade aka no ene ne gina ne ba mu. Transema bo Lazarus din waso hieni no na ye friend Lazarus. Ah,
na your friend Lazarus. Edin Lazarus etre say memua efre urade ensem. The meaning of Lazarus means God is my helper. The meaning of Lazarus means God is my helper. So our life is now share me. Nese enyema binti when you are to don't ever try to, end up your life. No. Don't try. Don't take any suicide. Don't bother yourself anymore. So dwen the osuru nimo, ewrade nimo. Enipa na betime yi atotwene, but ewrade ntu nipa ntontwene. I'm telling you the secret today. Tien komoni. Me say, the ote maboboano. The one at my gate. The ote maboboano. Luke chapter 16, verse number 19 to 21. I won't come on a minute with you. The one at my gate. Enipa mobo, mommy nipa. Obi won chire no a yemmoa. Obi koso hwemu a yemmoa. Obi wura mane mu a yemmoa. Moma yensua sikani na brabo ene adwena wode nante ye. Amen. Story no very interesting. Was sikani no ade asetra fefa ginani. Na ohiani be so tena ase a na watutu akura wode ne kwato sikani na boboa no. Nti amane kwaso ene obebo ohiani ni din. Obebo ohiani ni din. Say your friend Lazarus. Edin Lazarus asekire ne say awurade ene me boafo. Awurade ene me boafo. Ene me say awurade say ene wo na me ye oboafo ba bia wo hwe bia. Ura Yesu Kristo ma me ye oboafo. Ura Yesu dinimu onye oboafo. Akwantuom wo ura Yesu dinimu onye oboafo. Awade na se ura Yesu dim onye oboafo. Adwumanim owura Yesu dim onye oboafo. Asem kesie bia si ehwehwe waso asem kesie bia to wo dwene ho wo hunu ne wonye mesere owura Yesu Kristo se ena na dwi omra me ye oboafo. The meaning of Lazarus, may the meaning of Lazarus reflect on your life this evening. Awurade me ye oboafo. Amen. Tio Bible say ebra sikani no when fi Lazarus no me paache obebri onyankopon kai Lazarus. Na onyankopon e kai Lazarus. O kai no osoro agina tomawi. Ye wo hai onipa betimi ayiwa ma wo. Onipa betimi disappoint you in all angles. But me na mo wradi Yesu Kristo asemu a Yesu enso e ka kire adofo ma hye onkranhye. Se nipa to ye to twene a Yesu Kristo a yagina die di na kine ye bu ne di ne asom no onto ye ntontwene. Nyasa adwene hye otrim. Nyasa mentality ni hye otrim. Yesu Kristo nto won ntontwene. Amen. Was it verse number 22-23 tie was na eba se ohiani ni wi na abofo besoa no eko Abraham kukum na odefo no nso ewi na wosie no na oman ne so ewo asamano na owo aninyanem na ohunu Abraham achichiri ene Lazarus se otwiri ni kukumu. Amen. Se onipa dasani
aya na adwene se obeka na no atom ewo ninua hawo a ode abeto nanim ho a ebra wo mu ahoden a eye wo haw kese e de ma wo daachi enkwagye. Yes. Said Luke chapter 16 verse number 22 to 23 come. Sikanini ye di wantua na mo bia wankakasa bia wanye anamontuo bi a edi mpuntuo bi ensakre bi kurampo eba Lazarus abra bom eba wo hiani na kwem eba wo hiani na sitinem okana no tumu yenhwe ha sa ma Lazarus dia wore huwe. Yeah. Sometimes our silence can kill us. Sometimes so onipa wudi ye eno o silence a obeye no e betime lead wo do akoba bi enye. Entina twonsem ka say ye no ewo niyem. Say yanteki action. Ewo ye Lazarus wa wabededa ye gate ano a na ye din ne ye nhwe han a na ye kobo ye brate sesikani no a wode asetena fefa gi nani na wode da aka mu na woye ne ho peche na wanidi ama hiani ni bi wammo hiani no na wan support no ye de se bi nantia. Our silence will be a killer. Mobroni eho haw esesen ke nya ho dadwene na yetua na one ye kan ya no tum hwe da chi betime aye wo haw kese de amaye. Ora Yesu Kristo asem no wonka se yemu awia ase nyina ho dabi enya sa na twonsem na eka onka se yemu awia ase bobrofo nyina na se ewia ase ni pa nyina dabi nemum there's one person at your door. There's one person at your gate. There's one person out there. You know. Unim wayi ne ho adi akire wawie. Unim wayi ne ho adi akire wawie. Tuanamo wate. Tuanamo. Na se ye kan ya no tum ewo sa anamontuo bi se hu se pa sikani no se o kana no tumu one take any action oye din na din na wo ye no amfa nkwaje amere no din na wo ye no enhwe ha wo ye na wantemi amwa Lazarus no wo hu ye no twonsem se na owo aninyaniem na owo aninyaniem na owo aninyaniem na owo aninyaniem o because of adeba kope okana no tum the one at my gate. Ya ready say de wote ya boboa no ho no ye beboa no ana me se men ka say God should bless you ja rodin ja tron semenen ka sa na se men ka say ko bua wiase ni pa nyina o no nanso awurade asem se Lazarus bi odaw gate ano ho ye momodin se yenyi ni hintan na ye bobo modin na ya hye saafo ni yi na atimi abie ye nkwagye ne yenhyira kwai ade amai. Amen. Tiengomoni yo de wote maboboano the one at my gate. Sikanini mana boboano no ekoye tirimoden bia sikani na boboano o ma ho no koye se memfi wo bia memfa obia ho wa ma na tena ye ho gate na no ho no wa ma ho anye nhyira ebia no
sikani na ma hono anye nhirabea obotiri moden amen mama ye nye sikani no na yaboboa no ya ignore yaboboa no ya ma hono ameye say there is no mercy out there nemo mesira urade say enana dwi Oma ye hunhum aniwa a ye de behunu ye Lazarus a oda ya boboa no ye timi aboa me pa bo no ma de sede ne se owura Yesu Kristo mie ye niwa na oma ye hunu ye Lazarus a oda ye gate ya no oda ya boboa no ye ntimi moa na ye ntimi moa no na etimia boa ya ma ye nkwagye aye simple na etimia ma ye nhira nso obuso momye ma ye gate ya no enye ehumobro e gate yes sikeni na ama ne gate no anye na boboa no anye ehumobro bia na owuye no isanso wo kana no tum ye hwe ema emo esese nkode boa no wamfie no ekowie ne bone Kristo mama eni adoforo medika ka kire ye ho se owura Yesu Kristo tumi de obi ba ya brabom de biada ya wo ye Lazarus ebetimi asi ewo adwumam ebetimi asi wo asore ho ebetimi asi ewo abusuam ebetimi asi wo street ni so yes street ni so ebetimi kura si wo kem ai wa short loro fe ebetimi asi don't try or mama ye ignore anamo esisi yetu adeboa Lazarus wa woda gate anoa ohia emwa Eradisha na onya wadoye na onya mensuma doye bede ma semene ba na wie the one at my gate there wadama boboano your life is obia what the wadana boboano ai obia what the wadana boboano te say Lazarus Yesu Kristo na yes am fatu hu we di kire ye God first good evening Eradisha Yesu Kristo na yes sa scenario we e di ache osisi keni no hiani ye nyina ye wo bia wo ye Lazarus a odeda ya boboa no baako ye gate ya no omodeda ho sa they need our help, they need our assistance, they need our encouragement, they need our backbone effort. Wasisi keni na mfi Lazarus o person ko di aduane egu ni ne pronso gufon be mai obi person ko wo sua adwuma brantie person osua adwuma wo nase na wotimi nyansa na adwuma no de ko bobra enso wanye no teacher ni a wo kira de wonim se abofra bi wo sukum ho ne suku ntade nyina nye ne mpaboa nye woji akatua enti wo to mpaboa sha akura yi kwa na ye day class teacher na ye day that small child is your Lazarus. It's your Lazarus. Teacher ni one seven American. That small child is your Lazarus. Don't ignore that girl, that small boy. Don't ignore. And when your colleagues no create media akra no nkomo ne maame kro nte ne ho hwa akra ne yi squatter de sempa boy ye say yi pen kra ye say pencil ye say common book textbooks kra untimi to mamba we nyina
abra teacher ni wobetimi atobi amakora na yede nurse ni adwuma na me pa cha wo ye no obi ye Lazarus wo ho medical doctor adwuma na wo kura mu ewo me pa cha wo yi wo no kan say operation room ho no obi eye Lazarus no aba ho oba check up modi afidie si ne so no efiri ne ti so besi ne na se yare be se 10 million enso hwe de wote soro ho nanim ka kire ne se sika ne de onyinya beja eka wankobo kura wo baje wetima hwe amani pakro ko de ne ade akọ amene wakwa enso kama ne duro ana triti nan hoto na empo so ameda wase kura na se wa metue ni nyina mpo a enkwa ye awurade so apede me say Lazarus de da yabobo ano tina sidi na asma me kan dwene wo kwachiri na obeti de me kan ase ye Lazarus de da yabobo ano sa de da yabobo ano de da yegeti ano emunwa o no emunwa edida yegeti ano ene yekoba ne yetwam ne yekoba ne yetwam ne yekoba ene yetete aso dem aje eburu joshi amburu aje eburu ne yekam na hwan ne yefa ne yekoba ne yede hyehye ye ho se ye kristofo ne jeze nyamsofo a Yesu ba ya jeze yekọ sura himamu jeze ye hwahwa ye ho nanso Lazarus bi odai gate ano ohia ye nsem adoye ohia ye nsem mua ohia ye nsem kuranhye ohia ye nsem support moma yemfa sikani na dwene ne bi moma yemfa sikani na akwan so na bible si wo ye din na wantua na mon wo ye nhwe ha na wantua na mon wo ye kom na wamma Lazarus ne hawanya ne haw no bible si wo wu ye no afedi ne kopie baabi a ombe edini kopie baabi a ombe afi no pa chew but satam no aye too late. Who is sitting at your gate? You can say, why not you gate ya no ene? Awe Lazarus. Why not Lazarus so? Or Timmy no me no gate ya no. The book of Luke chapter 16 verse number 9, number 19 to 21. And I'm new this uncle. Why no gate? Lazarus no. Your gate na no. God first, God should bless you. Essential, God bless you.